ye frɛ haban ye na nanom frɛ haban we Nyamedua ne sɛ wono no wɔsayare bi e wo biase no tie de haban we tutu Nyame wo sɛ haban we de ne no ye Nyame o ye fɛ Nyamedua wono yare bi ne wa wansa ye de ni dware ye no ane nom ensamo bu kura timi de yam no de apetition ka no de asra so wo kidney failure aprempo utimi no enom very very powerful Nyamedua de na timi kwase obi wa na bibi hia no o ha obi da no so amane bi da no timi fansanfu kwase enumre ko bompaye akiri dua we ma oje wo mpai bo no tu na wo say one thing about enipa ne say ye dan dua ye nipa dua we related to dua so yes onipa bia no wo da ma me ye mo a placenta no ene ma wadua ne ye dan eti placenta ne form nyina ye si dua enti ye nipa dua ye ho akwa ne nyina wo de ye nsem ne tie haban ne hwe laia e de haban nipa nsem hwe ya dwen se de ya dwen na hyehye no ne hwe sta ye dua si ho hwe dua ye si wa ibobo nse no e se nipa dwen pepe enti ye nipa dua branches you relate to dua. So you can't live without nature. Nature is a mother to us. To nipa bia na so wo no mo o ma haban eni nubena into difu bia so difu bia wonim haban ma no wa ben etu chaman wo problem de kwa ne ho obehwa so so nim haban ma nim no dia wa ben onim dia ne yakwa obedi mu no dia e mass and we